se wutie me na afei na wo be ware anase empo wa ware na momo yonku bi ebe ware engagement parties me pa cho eyie na aba fie enkaye dum eho hia pa se unya bibi de to hono mo a obetimi de aye enkaye ade ama obibia nso a obeba ewo wachi no obehu sa ampa se ne ma sei ekoso me pa cho ye ne ma video a efe ye twa video a efe pa ai easy soft IT consult ye na ye ma pictures a efe na anida ho me pa cho o picture frames a wodo ni nyina no ye ene ye be bi kama atumi edi ama ho me pa cho social media management yen ene ye be ye ho adwuma di ama wo pa cho bibia efa video editing picture editing ni nyina yen 3D 4D animations ni nyina yen ye be ye me pa cho wedding shoot photo shoot ebia afi na abeware ananso so say bridal shower ananso say de o monka ni nyina bibia fa pictures ni videos ho adverts ni nyina yitwa promos ni nyina betwa de ama ho me pa cho share so powerful mame wo de asasema ba fie na hia say yitwa videos twa pictures bi de to ho no mo easy soft IT consult ni nyina yen ene yedi hu dwuma papa na tie ebo no so da fom ai ebo no eda fom papa yen ne ebedi sa adwuma ni nyina tumi di ama na bibia so atumi akoso kama me pa cho wo mpewe yi a menim dia osampe biem anyumtufo ni nyina music videos no yetwa why jedamba no ne frey nsisi a na ye ma quality videos and pictures 0549 68 71 00 0549 68 71 00 eno easy soft IT consult me pa cho ye wie no ye wie me pa cho se mo ye dwumakuo mo pese yen create website enfama mo me pa cho your business website e-commerce website magazines and as a news website e-learning and our school website me pa cho portfolio website me pa cho membership website landing page website church and as a NGO website information website and as a hotel booking website ni nyina ye be ye tumi di amount so mo ye hotel and as mo ye dwumakuo bi a sa ha na ma menkyerkyere mo ye mo ye hotel and as mo ye dwumakuo bi mo ye guest house and as na ye first say and rest houses na mo pese ma memfa we mo krampo nka ho omo ye estate fo no mo nyina mo ka ho me pa cho ye be create website e dia mo a obi wa achichi na opese obukimo via online and as via social media via website me pa cho ye ne be create sa website to be dia mo nti golden deal a ye bie ne fe e wa ye enkawe eno me pa cho enche on website ye ne be create dia mo ai eti wo achiri bogafo na mo ba fie mo ba holidays mo ba bibia no wo betimi akọ online ne so na wa search na bibia wotimi ayo booking yen ne be create our website no e de ama wo me pa cho wo so your restaurants me pa cho ye be create website de ama wo obi fra chiri ba wo betimi a place orders awa bibia tumi aye fine no ye easy soft IT consult ye juma ebi no fra number no 0549 68 71 00 0549 68 71 and 00 nti me ka na sa no na just say wo de no na to side na me so me da side no aha say de ya wo ye no na bogafo na timi ahu se adwuma pa ne ye bo hu dawuru enya adwuma papa ye mo hu dawuru da bi eti easy soft ne enwuma no edoso pa me pa cho ye be ye ho adwuma atumi e de amaw na birbi biara so atumi akoso ye pe se say no ye de flexibility e de aba se de be ya o achichi krampo no ba bia wo bi a wo di dwuma no amanfo no betumi ahu de wo ye na bibia so atumi e de aka akọ kama pa atumi de amaw ye free website ho nsensem no so no yenko other platforms no so me pa cho samo ya sorry na mo pese yen streaming live emfa mamo mo programs no a me pa cho yen ye be create social media YouTube TikTok and Facebook ni ade ni asan manage e de amamo me pa cho yen manage de amamo a ye be make sure say Sunday bia anase mo church services ni nyina no yen so ye betimi streaming live etumi e de amamo na ye streaming live e de amamo de a na ye easy soft IT consult ye de ye ho adwuma
pa ya na ya bene ewe mu enye stream bia be stream bia no na ya te se niema bi ne na mani na aye kama first niema bi ne na mani na ni na ya basa ya de stream ne de ya stream ya bibia ne na mani eye kama bibia ne na mani me pa cho efe pa bibia ne ho a ene na mani eno na ye ho adwuma enti nsori awodo enyumaku awodo ye stream live etumi dia mamo afi banks awodo me nka fa nkyere mo se mu CCTV installations no yen ene be ye ho adwuma ai yen ne ye ho adwuma easy soft IT consult yen ene ye ho adwuma pa na ye pede wa bene wo mu so a ye ne ya na se fa number ne to so ma me na afi mitimi fa ma me manfo no na omo pe ne tentem atumi afre no matumi afre 0549 68 71 00 0549 68 71 and 00 0549 68 71 and 00 and no yet easy soft IT consult and I'm to me so at the auto screen so the money who share me number no at the screen so YouTube now FM4 no so more via the frequency no so no to me and yan clear 0549 68 71 and 00 then Famiko Afri Community Hospital now yan said the air cost ho na ye bapia if I'm hujuma de the bebro and ya wada she and some do a woman so no nyina no ye de betudwa atumi de amaya tiefo. Right, mini awadawro ma medasi pi ewa kwanya wadi ama me na sabre ya busuafo empenisi obi benya wa na efiri ade aha eye Katakyie 90.9 FM na sabre ma me fo untu fa enkopie mo ewo eye Afari Community Hospital ayarasabia wase Paul Amantem nanso wachen edikanfo adwuma bie bi yebo na mesrawa tiewo mu no bombodia na weje wode tiamutwuku ne tie ensem we isima kakra se ne be ya wo so wo yade a wonfa yade no enko ba bia se bi de bia wokọ na yade no gusu wo honom na seter ugusu a wokọ honom Afari community hospital no me pa chaw wachra our general and special services tie was a special and a general na nchiremu ni antenatal clinic ni nyina ayese oba ya wonyemo toda brano esese okọ ayaresabia na yehwe ne de abofra no atutu yie ebi a wona yi a agya yetimi atena no ebi a na ade bi a epese ekọ ha abofra no na wo ba wo na sebi wa mba ya apache wa menya kohwe anase mpo no obu okron pa ba wo abofra no ne nani kokọ nani aye kokọ ne kosu aye kokọ ni nyina aka hu bi enti antenatal clinic ri eno so ekoso ewo eye Afari community hospital no eye adwada ekopem eye edafiada anya asam ketwa kora mesew ba bibia wo bia no bomodi ansa obeba na wo se ebo so a na wo busa ya no ma ya na wo so ebabie ewiase mpeni se wo soma abo akraman amana kwache na maba aya na yesoma ye bi pen na mum nyame beye enu achi me pacho be pie mu ewo Afari community hospital eye clinic me kire aniyade anase mpo no de ehaw ewo wani bia no eno so ye hu adwuma ewo hanom se ye obi a wota po se wani obi a wo hwe ade a wo hu ye obi ade no wo no ho a je se ben obi a je se asa anante ananse sorry ananse edede wani so no me pacho eno so ya no wacha no so ede amame me amakorete me ho obi ne kan ya nkena asem me amakorete me ho obi a asa de ananse ntentan ede wani so no me pacho ni nyina mu no ba be pie mu ewo eye Afari community hospital na ya hwawo na se niema de akonkan so e de ama obo ho anu ani kura ta prusuo wani prusuo obo ho a se bi wo hu ade a bright ti se bia wakọ disco na disco light eye yirem no ni nyina na ama wani no ewo wo mesra nyina echi no na waba eye Afari community hospital na ya hwawo eno no eye adwoada ukuada na memeneda hye no so mame adwoada ukuada na afeso no memeneda hye no so sa emame afi yenko ese wobi a wosen obi a wodom anka na wosen femfem na se wodi abroba na se wosen femfem no me pacho no oba eye Afari community hospital ye be ho adwuma e de ama wobi a wosen asikode won tan twetwe wosen ana wama wosen no eniema bi a begugu wosen ase ne ade a me pacho ye betimi awoshe cleaning ama chese teeth brightening ne ho ahwan ni nyina na se whitening ya ye ni nyina ka ama wosen no
asa ya wo foforo obi bese was we see dia say mi cha onya sa net ye anya so ke to be pie mo for community hospital ha was no ye be bibia sanso na afre bibi the crown was no be hyehyɛ crown bi dia ma mo ne ade was no was so a me pa cho ye betu asibi e dia ma na afre so ye permanent na sanso ye sa temporary ni bi no anwan ni bi no me pa cho ni nyina bi for community hospital dental clinic ho no wo be pie eye adwoada wukuada na memene da na ya na eno so no ye bo adwuma obu ho a me pacho wutwitwi osiam na osiase nam gam no emoja efrimu ba ni nyina eyekro ya be hyehyɛ osini mu obu so akaka na ya wosen na osoro de ne ma hyehyɛ ho no ma me pacho jai na bra eye for community hospital dental clinic adwoada wukuada na memene da na ye nhwe ma wosen no enye kama na wudi nkoma a wetimi afekere wosen ye ka se o se fabulous wetimi afekere wosen bi no anka se abusan ya to so a for community hospital me pacho ho adwuma ye bon hanum sei no na medi ho adanse me de kire wo no me pacho was fertility anase mpo no wo bi ase bi wawo mu nsem wo fom se wo ye bema se wo ye oba me pacho ni nyina mu no oba ye be kire wo eniema bi a atochema wo nipadua no ma ama wawo no ese akoye esi akwan no Mr. Shano Sumami, for community hospital, how do we say something? Come to say, we know, ya wadan kwa, and ya this Jumano. Now, Abia Ubuha, when ya walk, wadan away barring, will be so important. Me patroni namono, men from Conquest on an Abia or Tifia, Yamia Domono, a shana money if you are costro, so on a Mawunya war. Man from Cochet, a continuous abortion, be away, ya. I must have been previous a winya war, a bema. Na from question no bia wo yusu anasa for this bia wo yusu na ma bia wonya wo na sempo no bosom bia wo mu fie na ma wonya wo bra ya wo da bia for the community hospital ha na ye nchechew eniema bia aye osi akwan na ye kye wo bia ya me pa chew wo chekwa na wo twe anasa bosom no wo be hu ensonso papa anasa resource papa ama ne ma dia konkan so e dia ma wo bia wasum sebi efiti yakase obi anaso fiti obi ase bia ho etafiri no sum eba wudidi akafra waso efiti no obu a sebi asumudenti bibia no de ahye nasum takra no de ahye nasum ade bia asawo bia hye dua so ababa no oto no de ahye nasum why sa me kura bosum me pato ni nyina mo bra ne yehwew ewo afari community hospital anu sei na ne ma enkonkan so emfa ma me sraw sa enso so na bia wo koye adwuma bi na ade bi bo waso me sraw obu ho kura ye kasa wo nte gise wo kam asa no onu akro no ate bra afari community hospital ne bon adwuma emfa ma afa enso so wo bia se bi wo hwinim owo eye ehne ade wo de bia kata achew de bia wo de wo se kata obi wo so toda bo hu na hwene no abre gonwa de a wonima de kro ekuro bi na beto no hwene chese a whole lot me pa chow wo nostro no ne ade no nyama bi odi awura mu otoda so na skin disease ahodo me pa chow giba krosa mampele krodo se zongola chichi me pa chow ni nyina mu no eye hunamani nkekawa bi a sebi hani padua no etoda skrampo a wodware bi na ho kekaw umetiti ho sa ekro eyam ene ade ni nyina me pacho bia na omoja akrampo na aseye bia na aduane bia nsese wodi we bi positive no kokodi carbohydrate nuane ahodo ane ade a chese bia na ene unipadua no na omoja ne mfa ene wakodi amana ban sa ni nyina mo ba wo mo ebe hwe okama e nutritious ahodo so ho ma wo so be kire onua duro bia sese wodie se ne be ya ene ma be konkan ade ama wo a doctor for ya no mo kan bi se eat your food like your medicine so that you will not eat your medicine like your food wabacha se na kwan be stiafo so di aduane pa se na be ya wonyade na sebi yensoa enuo emegu dem na wunni enuo no te se nuane me kire so a wo ba harum se na se bia wo ye obi a wo pe wo nko a wo dan a ye be he special ni nyina mo no ye obi e wo harum se ene ade your chronic diseases awodo me ka chronic disease a obu ho a wase we dia ye me ya de we dia me ya we dia wa ya ma yare na baba ye ne dia sa chronic diseases yade bia ewo so a enkoda ekọ na aba wasa yade ne sa wawura ba bia emfa me sraw medi eye asa hospital yi adanse e de ebechew se afori community hospital ba ye nche de na nso so no amanfo adanse dia ekọ abonten no nyame nko anenim wo mesew hye no so ma me afi general OPD enso so ni nyina no ye bi e wo harum sei me so se ma mo de so a na nchese yenye oba ni nyina no ye be ye e de ama 24/7 ye bo adwuma me pa chow eye asum ehwinimu ene honamani kekawa na me keka ye no ni nyina de everyday oba ye bo adwuma obu ho a wo hia na no opru ni minim na bia won de wo de kon sa ene ade ebi kura na ekoko mesaw ni nyina mu no oba afari community hospital hanum se ya ye be hwaw ama ho enso so ato kama afren so no wo bu wo no ma me pacho be ko ba bia kwakọ ye opre han ya na operation ebe di mfie petepe mfie kokonyan na operation ye mu ya
me pacho wo kodi agro kito bia no operation mu abie ni nyina mo no mesraw e ba bia wo ko ya me pacho antwa ye tia bra your specialist your experts ya wo mo e wo Afri community hospital anu se ya be pam no kama na no madam fu bi e ko ye operation okoko ntoko o mu epira no a wokopam ye hospital bi wopam andi be na nsan wokoya da nurse ni ayi ahoma ye makoye nsem bebre makroi ani se bie ya anya asem keto me ka che no se for community hospital ho no na se wonenam ama asem we ato wa bra medical di ho adanse a chewa ene wa ankasa wo jejeje nam gya no honam ko ma bi sa mre ni kuro no awu o so adani de eno ase ekọ eno so ase enko na se ni wo no ntibra no operation yenya kama obabu ho awo e betuma paawo ye paawo ye mpaawo ye afi obekọ fie no ewu na se wo san nyimbiem na obewo a na akoye nsem bia wo hwe ye kura na nyankopon amfa fie a wo fam ade ahwere wo nkwa me hwe no so sa emame aha Afri community hospital services awodo bebre ene dia menkan no ba me pacho ye behwe ye kumasi Afri me pacho wotra Afri bus stop no do ba onim kakra bi a japata sabrosan e wo honom no aha ye ni no ba aha e ben honom pa ya enya sam keto esan so ben 37 minute hospital no ya 24/7 ye boy adwuma obetimi Afri ye e wo ahomatofo yi so ahomatofo no nyame baba ko 17 etwato ba ko so 02 yeah 02 right number ni 0240176502 tie number national so ma me wabra wo ba Afri community hospital e bi kura na door to door delivery a ubisa doctor bi obetima so na esi ni bi amana be fa e do ba ye wo ambulance sa wodo fa bibia bi first aid bia wo ambulance ni mu a me pa cho driver for no abibia o moto wo manya driver for o ya was me kodidi wo ha na de ye kantin bia wo ha enti komde na wodidi an wote ka no asem ni si ya pram ene etanwenwen no de aba be fa wo na ese ekọ enim ne e basa ka so do so na fe ne yakase ka we ko emai ene ade hye no so sa emame etimi se frɛ ɛwɔ number we bema ya wo yere nyemo emane nko ba bia antenatal ana postnatal ni nyina no manembra Afri community hospital for number 0240176502 0240176502 yes Afri community hospital no we are always at your services yeah. Okay, we been always at your services no nature says yes ye adwumaden ma de aka bia so yetumi ede to simana aduonu ba kwapa anopa no nwotwe ho but ansa na de afam hudwumade ne bebrew no proudly ma memfa unko St. Louis Ventures ansa na de afam hudwumade ne bebrew no anopa ma memfa unko St. Louis Ventures na yenkodi komo kakra e wo honom emfamra me pacho St. Louis Ventures ase men ka fanche wa no pai se ye woni papi ya de som ye my Ghana na amfo so eche ne nto aso che se adwuma pa ehu hia pa na udi dwuma so adi ne se da ache eti no betimanya so mfaso na enye eye enema nko a St. Louis ba ye no wabat na se san se wo de phones pa straight ye kra every fie na eba me pa cho phones no open Samsung open Itel open iPhones open Techno phones bia open papa no what do you name it I was in Louis Ventures you benya bia to me at the amount you say no phones be on them cry say watch oh ebowa na say umiemi so na no na ye ya eno no ebi I was in Louis Ventures akache accessories ben na open me pa cho open chargers open hands frees open airports they open bia phones and accessories bia no St. Louis Ventures and on sabe me akabi me pa cho ni papa and I ton etumi dem pen drives CCTV cameras and then the installations ni nyina no ye ho adwuma afei home appliances open air condition open fridges open blenders open microwaves me patcho ni nyina no ebi ewo St. Louis Ventures akache e dia na wo pe CCTV afei if say DSTV ni nyina won sabe tumi akabi ewo St. Louis Ventures akache ma bibia so etumi akoso kama ya shop kakraka pa chenchire ba akono ewo nkawe ahemfie kwan no so wa se wo free nkawe station wona wuram ahemfie kwan no so a benkum so wa ye ne drugstore no ene di enmhwe ewo eho no sa afei front ma ye twam straight agogoso ye wo chenchire ba ko ho ye ne be ma nkwan ena etumi edi enmhwe ewo ho no de wo pa bia obenya bi ewo ho afei ye ba headquarters na eno so ewo Dr. Kwa Junction no so won kawe Adom House ho a brosan esi ekwan ho Dr. Kwa Junction so no first floor no and I say second floor right eho
ena eye se Louis Ventures wo beduru okra no na ho ne bo ho a kam kaw ni nyina ne se ne ma papa ena airton ho wo se Louis Ventures me pa cho de adekra ne se yese phone bi ababeto wo se Louis Ventures akache no enam se ye san repair phone papa nti phone bi ababeto wo se Louis Ventures akache no se phone no eje wo nsem ne bo ho na screen ni bo a me pa cho obeto awie no wo de ko na the receipt ne ka ho a tie phone no me pa cho screen na apai no ne repairs ye de foforo be ya ba wo a ye bechem ye be fa na wo so afafa umpewe na opede phone no wo de ko na sei esei a tie ni o esei a wo de ba ye be repair e de amount me pa cho e ka no be fafa na ye su afafa e de amount umpewe de na ope eno e ye St. Louis Ventures kama ye wie ne sa na mamfa number no to amount 0241 907600 0241 9076 and 00 no eye St. Louis Ventures me pa cho afi yakofa St. Louis Hardware media ba St. Louis Hardware ye de asembebo me pa cho chance pa na opede aba wo danso e chance ba ko no ayete se e fence cement chance ye de bo danso ohu as a tiles me pa cho eno ye frɛ no galvanized me pa cho ye wo Euro tiles Euro tiles no ewo ho and afi RBS enso ewo ho alu zinc and awopa ebi ewo ho no ni nyina eye St. Louis Ventures me pa cho de yetie ne se fa kala awopa bra chance no awopese de bo dance no kala awopa no o de fe no bra na ye no ye mfa no mom na antwa wo kala no pepepe no fa mawo obu ono ma we chinye fo pa nti oba kala we betwa ma o se me de na nya bia de wo pe no fa bra o de kala no ba kala blue no watwa fefe na de about the bar yenso ye behwe no aso bi ne akotwa wo factory ne atumi de ama wo na bibia so atumi akoso kama no eye St. Louis Ventures yen pe ne atumi yes ade no obi ani ho yen na de ode baba de twa no sa pepe de ma wo wo pe na do ahodo pacha wo pe paint pa wo dina dan no ho a se yesi paint ni bia se Louis akofa aba no efi ka dan no ho a eno an se wo fa nsuo ne sapo no akogina ho no ahohoro ahohoro paint no na ko na the other say ye door to door delivery door to door delivery e be the amount baby awo bia ne wa ne ye betoto no yes ye betu obeba beto ne yes ye betimi de akwa akogyaw so wo site ho a de beba free of charge untu ahwe aside say ya sa tete so no ne de abrem free untu ahwe no eye St. Louis Ventures and American for to me e de amawo na carpenter fo nyina yese moa mobile di fie ruafo bi edo maba yen yaso ye ababeje nchense ni yakobo da no so dia ma omo no mepa chaw wo percentage ayaso ye be ma wo ompewe ede e pa na ope ya tete ye niema no so a ewo form echen afoforo frɛ number no straight na nko CEO ho 0241 90 7600 0241 90 7600 eko CEO ho direct mepa chaw bogafo ni nyina so YouTube fo bogafo mesremo ni nyina yese de wo hia na wasase o sesei kalabule semunti ebepagada na si ho ama ye wia ya san boso ne apenti from start to finish eno St. Louis Ventures CEO number no 0241 90 76 00 0241 90 76 and 00 odade efa mujuma de na nsema e wo monte so eye polo okay eti YouTube fo no obi a wa ma YouTube bia no wa ha na ho okay tisim na yenko efa mujuma de yenfa mra no pay right benia mama na wasipi na memfa chia so nkoma ba bibi fashion center wo mo e wo to ase me sister Janet ya opama de one na mofra no wo mo se omuti adwuma de bi me hire wo mo pa na afi so no Caesar wo so na de e wo eye kawie wo ben Dr. Kwa sebi na jana bia no ho no no wo so me chia opa Caleb wo si wutie bi won kawie na me chia opa na mama nto adwuma de no so emfa free ha no sei ha eye Katakyie 90.9 FM channel so mama we aye segment morning show ya wo Katakyie 90.9 FM so no ya na ye de bra wa bra ye ko tese nsem mu abobo ni mu ate poi me sone so ye titi bi film ne de bi kika ho efa aye nsem a ekoso ewo sebi nkronkro ahodo mu ewo Ghana mamu anu se yi no na me de abraw na wo so wani age ya na ebre ni ti no ya na masone so no mayi bi na me de abraw na ebre se mu so no me san so de aka so me de abraw na nsem no aniani mu ni
naposo enie mebacho de edi kan asrafo sojafoɔ any forestry fo a wɔn efra posifoɔ ekɔpam galamsey fo kɔsɛsɛ wɔn nneɛma ɛwɔ esanse by mistake no sɛ wɔn ahye obi ekura it is alleged so wɔn ahye obi ekura na enum no meba bɛbɔ mu enkyiremu ebia na nipa na wɔn hye na kura no so no yɛnya no ɛne na di nkɔmɔ no ɔno a wɔkyerɛ n'asɛmu deɛ to so biam so onuaba bi a mepacho okohwe abɛfo tintamfidie no so a mesrɛ mu a ne ba ya wɔne ne tie ne ba no wotumi so ne ba no da na so ɛna wɔma no nsa sani apetashi na maame bɛ no ma no ma akora bi anom an alombo bi tes na obetwa bi a no ma akora no so atwa bi emu nsɛm ababonten a deja no so me de mu enkyiremu ɛbɛbrɛ mo sanso ɛna onuaba bi anasa abaya bi a sebi wakɔ ne yɔnko bi empena ho ɛne na kɔtwe mpena mu ɔden ama mesrɛw ne nadamfo no di blade ayiye nanim no nyame nko a enim sanso ɛna mesrɛm ani die mu okopie mu ɛwɔ St Roses suku a ɛwɔ akwatia papa bi a ne ba afiri mu ɛkyerɛ sɛ suku no wɔn hyɛda paa ɛna ɛma ne ba no ewu yɛ nti wɔn na aku ne ba no nti no ɔno nso so afa ne ho adwene a anamo a wɔpɛ sɛ wotuo no mesrɛ mo ɛno so wɔde abɛtu dwa a mede wei ɛne nsɛm a aka mede ɛbrɛ wei nyinaa no ɛyɛ afisɛm wei nya ama no ne nsɛm ɛna mede brɛ mo hyɛ no so ma me ɛwɔ FM ho dwumadie Katakyiefm 90.9 FM ɛyɛ no waba abɛfo tintafidie nso YouTube Katakyie FM TV obenya yɛ TikTok ɛne ade Facebook social media handles no deɛ oba obenya hɔ ne titiriw no ɛne YouTube abusuafoɔ me media sɛ me twa me ne wɔdende right abusua na me hwɛ dwumadie na sɛ na me do kɔ akopie mu ɛwɔ esanse ana me do kɔ akopie mu ɛno ɛwɔ asantemantam mu anom sɛ ya enya asɛm keto akora na ukopie mu ɛwɔ esanse a abrantie bi ani din ani Joe ana dodo na edinim no na wodofuo wodokokofo ni ade ɛwɔ esanse kuro no mo na adwuma yi waya kyere yie paa no an wode hwɛ no ho ɛde hwɛ na abusua na abrantie no enkyere ana yade sɛ de sika yade asɛm yi yade bɔ no a ɛne operation ahodo ana so operation ahodo ɛkɔ so wɔ ni padua no mu afi na hoɔden aba fam ni sa ne nti no wogya yafo no ɛde ma no wɔfa ne wɔfa so yɛ obi akua adwuma no ɔwɔ emfuo bebree osehwi ni ade techiman ɛne ne aka na ne wɔfa no ɛnso hwɛ a wɔnhwɛ ɛnhwɛ sɛ na bia no wɔfa ase no afuo no ɛnsɛe wabra sebi yadeɛ ɛna abɔ no onye bi akwadwerɔ ɛna aba na fam ti papa yi ɛbɛgye afuo yi a na ɔyɛ ka ɛyɛ ne mfuo a aka ɛho na wiase sɛ ne mpani sɛ womfuo do so a woyɛ ni nyinaa ne nti no papa yi wɔkɔ ha na waba ha nti ɛtɔ da ɔbɛyɛ sanse deɛ no wokɔ fuo ne ade no ɔba bɛhwɛ a ɛne kokoo ne bi wɔ hɔ no ma na ahye na ɔmo asa wɔsa abɔ no ntɔdwɛ ɛne ɛde bankye ne ade asa fam ne ade akama na we na ɛna no sojafoɔ asrafoɔ ne forestry guys foɔ ɛne apolisifoɔ a wɔn ti si mu ɛsanse wɔn ma ɛne illegal miners galamseyfoɔ wɔn kye wɔn ani na wɔn sɛ wɔn nneɛma wɔn twɛgya bi tum ne ade a ɛnya asɛm ketewa koraa na sɛneɛ owura yaw no ɛne ɛbɔ nkɔmɔ no wɔkyerɛ a ɛhɔnom no ɛyɛ ne wɔfa ase no ɛde asɛ ne mesi bɔ mu nkyerɛmu no enti no yɛ no wɔkɔ ɔkɔhyɛ mu a no waba na wei na ɔkɔhyɛ mu kakra no wɔba yɛ a owura bi a ɔne ne bɔhyeɛ owura ne deɛ na sase no watɔn de ama galamseyfoɔ a wɔn mu etu fam agudie ɛwɔ hɔnom na wɔne no na bɔ ɛhyeɛ ɛna wɔn nso so no agya wɔbɔ ne kura ɛna wɔyɛ n'adwuma no owura no nso so abɔ ne kura ɛne ade na wɔyɛ na asrafoɔ yi baeɛ wɔn anhwɛ mu yie ɛna wɔn twa agya etu akura no mu wɔn a wɔn wɔnya galamsey ni bi da na ɔnya n'adwene so wɔkɔkɔ yɛ bi na ɔno afuo anaasɛ fudwuma ɛna yɛde tete wɔn mo no a wɔbɔ n'adwuma no ɔno ɛna asrafoɔ no aba bɛhye ne kura no dworo pɛɛ yɛ ɛnya asɛm ketewa kɛsɛ ɔdwen ho a wɔnte aseɛ na wei ɛna ɔbɔ mpanimfoɔ bɔ ɔmo ka sɛ daabi adeɛ wei deɛ ɛyɛ not ɔnyɛ galamsey da wɔnka ho bi na ade ntina ne kura a wɔbɔ ka ahyehyɛ ne kama wɔn abɛtwa gyadi atum a wɔn kɔ firi bontwo obi anya wɔn hwɛ wei ɛna ɔyɛ sesadeɛ no yɛ wɔbɛtoa mpanimfoɔ no akyerɛ mu de akyerɛ wɔn ɔbaa forestry commission yɛ no ɛwɔ nkaweɛ ɛne mpanimfoɔ bɛdi nkɔmmɔ ɛma wɔkyerɛ a wɔn kyerɛ no sɛ wɔnkɔ nkranpomponi mantam mu wɔn kyerɛ no wɔfisi a wɔnkɔ hɔ nom na gye wɔn nkɔnkɔdi nkɔmmɔ na wɔn mmra mɛhwɛ ɛna ɔkyerɛ sɛ boo daabi ɛhɔ deɛ mo na ɛsɛ mo di anim anaasɛ mo di mo anim ɛde me kɔ na ɛhɔ deɛ me nim hwan yɛ a mekɔ akɔdi me nkɔmmɔ na wɔkora mekɔ ahe na mekɔ da daabi yɛ kyerɛ adeɛ kyen a wɔsan so kyerɛ a wɔkɔ pani wei hɔ a na pani no atona kɔ ha wɔkɔ pani wei hɔ a na wei nso atona kɔ ha ɛnya asɛm ketewa nti asɛm yi ama wɔgye ne ho anye nti ama ɛnaano yɛne ne bɔ nkɔmmɔ no wɔkyerɛ mu kyerɛ yɛ sɛ
nukrenie ɔma anya nie nanso sɛ wanya pani bia ma ɔma nka asɛm papa bia nkyɛ na nukrenie baabi ɔde asɛm ne bɛfa no wɔde bɛfa na wei na mekɔ hɔ nom na mebusa wɔn sɛ mahu sɛ asrafoɔ sogyafoɔ ne apolisifoɔ no mu ɛde low bed abɛsɛ sɛ excavators bebree wɔn de kɔ ɛne ade aberanteɛ bi gyina nkyɛn ɔma no so a wɔsi wei obiara bɛkɔ akɔgye ne deɛ aba obiara akɔgye ne deɛ a it is alleged sɛ wobɛtua 2 billion each 2 billion near the amount 2 billion near the amount that was what he alleged na anasa no allege ɛwɔ ɛyɛ ɛsansi ekuro no mpatwa wei ɛne asɛm a asia Brian enso so ene ebon koma wo kira empenifo enya no moa sanse na kura no onya sika ensan so emfa emo efoforo abusuam aha Katakyiefm 90.9 FM eso na utie no ya no aba YouTube Katakyie FM TV na aba betie de aka so all right ya friend ni nya na ka ye pa na meni be bia mugabi wo ye friend na ebre esemu no ye ne no ebebɔ nkomo right yanto adwumadie no so na abusianfo bra papa oyahye na kura no na nke ye try say ebenya no na bonkomo na emse yegu so yensa ka no a ye bebɔ nkomo sanse nani abreye pa afei yanto adwumadie no so abusian ye wum no say onua ba bi ya adian dodo na ede frɛ no eye moda mepacho edian dodo na edinim no eno no na wonenam abɛfo tintan fidie no so moda enam abɛfo tintan fidie so na de abaye ono so wo ye ne say ode ne ba ato na so and why video woman ne ba no ensa enomo then ye ensa bisa bi obanu bia say ya don ko say petition wo twa bia no ama ne baba ya no asuko no ma no aya bra ba fotinta video no so na bra ba hwe obehu say eye yewura eben enso ehwe enema edigu so a enya asam keto akra bra ehwo no na bra ebehwe bi na de omu no say abaya no wo kire say ne ba na ha no dodo ye kobusa no nkomo ne yedie no wo say ne ba na ha no dodo akra wo pesu de ono wo mpe ono wo na se opesu a wan hwe odo beche ye no nyasem ketwa no ono wo chese wonu no da se wo wensa o ma akra ni biwie na de o nyina no se eno ene boa e ma akra ni timi da e ma onu so nya no ho e kwa na adwuma ene se alombo no obetwa na se chale no obetwa otwa bi no ma akra no so otwa bi nyasem ketwa ne obi anum bi na se chese akra no bro a wotima da na ho na wotimi aye na adwuma na yebusa senti unim se etia Ghana mra se wo ye saade no so na de ne ba ena akra ne ha no ana o ma na twa bie se na be akra ne beda na wono so atima na adwuma eno nche se wotia Ghana mra ena yesu yo enti we ena empenifo te ya shragefo ne gender ministry ne wanwan wo mote asem we no mo se da bi we not se wo be wo ba na be kasa akra ne ye wo ba nti no ene ye wo ha adwene osu ha enti ene ye ya utwa bia be mani bia twa bia pete chikra na be ma akra ne bia nom na akra na brother de da bi wo sepota si ejelu samrei empenifo so ne panchi ya omode no kwakopie mu ewa posifo so ne yeso a enche yene no kwakogina dakam no achemu de nti a wo na ne baketikiti da na so na wonom nsa no ma akra ne bia nom se de bia akra ne beda no so anya ho aye n'adwuma right abusia maka cho se eya abra abefo tintan video no so Katakyie FM TV oba ho no ma obehu eye mfoni no wabra eben edi ni nyina egu ani video sa hodo a eno so ekoso ewo ho no mo onua ba bi adodo na edi no sister na sister akoye nsi akire am wakwa konya asem na ni nyina no se ukopie mu awan kampopuru mo ntem abaya wei woni ne yonkopa ene kona ekra na ewiase empeni se abo bi bekawa na efiri wuntuma mu de sa nti no abaya wonu woni onkobrebo mo nante mu didi bom mu da bom ye bibia bom wo ma nante akyere ye pa ma obia age ne hudi ya enya asam ketwa enokre twe ne kan ye wose no menka obi ode ne wure be hye nipa mu sanse nipa ye nyini nipa so so sebin producer sebin producer yamfa ho ento no so na de om nyina no se onua bai sister obehu video bi a anase pictures a wo monte no so a woda ho a wo hwe nanim a sebi ochen frafrani meka so ochen frafrani a oba YouTube wona abehwa abaya nanim a wan kasa bohu akani ba pa de nanim oye no se ye ka twa so ya akani ba wonyindi because enema bi a aye nanim no enya akanfo ana ya retire sade no na mesaw tie national so na bra aye Katakyie FM TV wona bra behwe wa bra eben edi pictures no to wono am ya hwe bi na ba ye wo kira wona ne yonko brebo ene namo na ne mpna na damfo ne mpra ya wona ne te ne boy a wona ne te no na damfo no so de ogigini di na ofa ne boy na chi na otete abrantie no ama abrantie no susa ne ade otu na damfo no fokora na damfo no amfa e ba sa no e ma na damfo no boy no e be fole ma wo no obefole ma no e mo ye se yo ene madam funa no tie na so ojojo dia ene mesoso no meso me o se wo pemia na mesoso mepe because madam funa so no wona te ho na ojojo wo ntime dia mepe
ɛna wɔyɛ nsiakyire ɛna ɔne nadamfo no mpra no ɛkɔtwe mpra deɛ mu ɔden ɛtu wɔn twe mpra no mu a nadamfo no tee no obusan sɛ ɔbaa pa me ne wo nenam sister ɛdeɛ na wɔyɛ yi ɛna ɔsɛ wɔda bi asɛm ɔmo kan de ɔmo boa me na me metuma yɛ wɔ saa ɛtu enum na kikiri ɛkɔ pie mu sɛ ɛyɛ no korɛ sɛ wɔne nadamfo no mpra kyɛ sɛ ɔmo twe mpra mu ɔden pa right ɔmo twe mpra mu ɔden no fasi wa na twɛn hold on menkwa ɔma no so na menkɔdi nkɔmmɔ kakra mmra sɛsia Mr. Patrick ɛna ɛyɛ owura no a ɛsan ase asogyafoɔ no sɛbio yɛsusu sɛ ɔmo akɔhye na kura wabra ɛnyɛ hɔnyɛ galamsey site no ne ade no yɛde ne ntwe nkɔmmɔ ne yɛhwɛ sɛ de asɛm no asitie Mr. Patrick mo akyɛn no pɛyi yo megye di yɛ sɛ owura Patrick ne ne kasa yi yɛfrɛ Patrick Asibi. Patrick Asibi. Asibi Patrick. Okay. Right. Yɛnya ne nte sɛ sɛbio asogyafoɔ ɛbaa wo hɔ na sɛ wɔnam a agya wɔbɔ wɔ mo aporo no ɔbɛte fa mu wɔ wo hɔ no ma mistakenly sɛ mistakenly sɛ whether by whatever wabɛhye wakura ɛho asɛm te sɛn Epacho ɛnɔpɛ na nɛtɛ sɛ me papa no ayibra ha. Okay. Me papa yɛ kuani. Me papa yɛ bienu mi na yɛ kuafo kuadwuma na yɛ. Na galamsey me nyɛ bita. Me nim nani so. Na me wa asase a me di kan ɛyɛ wɔ dwuma ɛwɔ tɛ yɛ kwai. Ɛwɔ na me ma wɔ, me ma kwa wɔ. Ɛwɔ na me te ana me bra akɔtɔ asase wɔ. Esiase bonto fo side. Na asase no ɛbɛn forest. Enti emere bi me ba me hwɛ me tra no me hu sɛ asase no bi koko. Ana di pare toma no. Ana koko na wu. Ana me don so. Na me ko sɛ ko adwuma na me be adwuma sɛ na ma ba asase na be pare sa kɔ. Na asase na me yɛ so adwuma no. Ɛbɛn forest. Ana amanfo so ɛwɔ ɛsɛ a mo yɛ gɛlɛ. Nipa na me ne bɔ hye no. Ofitakwa na sa so de makala say na wo free ne wo eba me ho de me masa ati de ne de e ni pa de no fo na tobo de tobo mu no ye so abi ni de lente da me de ya fo out na wo ma ti eno ati ni bra na o ko ho asase na obebe wa de a ne ye wo djuma no me bra de no pese de time e won ka wie tie ya eni be Christmas mpo to ni ho de etnia na me do aka sa na me yire wo ho na ono so me yire wo ho awon ma chi me sori ese me ko ita ko pa bi aba me ko ba ya no ho bro mo fe me ma ta me tete ana me so wa na ti bi ka me be di wo na se genda mu ajira da ka se ma e jena dum ana me bi cha me yire tai na e de na shi no so ono wo da ho ma te wo be ya dia na ono so me yire so to den ana me se nkran wa anti okopa no ma da ton more no be brave ana me yeton wasaka banku so ton and also so na ho ma tia wo ye aduane apon na ohun se nkofo bi ni ka ba obo to amu ka fo na ba yo ana onu so jam aduane a wo ye ni na ku ja no bani o ko se obi afia se wo hwa ko dia e ba na chi aba wo be ba na chi obi ju ha ku a jire o ma se no ati sɛnnuane a wɔ hɔ ɛnsa drink a wɔ hɔ sini da yɛ no aso ɔma tam ne nyinaa de kɔ in fact na bɛhu yɛ nipa na ɛde akamata adeɛ baako sɛ ɛsɛm a mede kɔ nka ayi a yɛsɛ sɛ nka ase me yere drɔsɛ no ɛhyɛ no nkoa na ɛhyɛ no ɛti woyɛ wo yɛyɛ ɛti bi da me home so ɛma kwakyadwara no meba nka polisi office hɔ ɛda wokɔtu case no wɔ polisi hɔ polisi panyin kɛkyɛ me sɛ asɛm no ɛnyɛ ɔmo asɛm na operation no firi account so na ɛbaeɛ ɛdi sɛ mepɛ paa na ɛgyɛ me sa nkara in fact me so sisi a ɔmo ahyɛ me nneɛma nyinaa nneɛma no sɛ de na bi kɔ ɔmo adi me yɛ sika ntumi nkɔ asa meba ɛni wo ɛna mede to hɔ ɛti sɛ amene okɛsɛ kura sɛ amene okɛsɛ yi te wɔ kura wo sisi amene okɛsɛ yi meba o ɔmo bɛɛ kura no ɔmo bɛhu wɔ yere sɛ ɔwɔ store hɔ dabi ɔmo baa na meyere ne akɔhyɛ akura bi pɛɛ so na meyere akɔhyɛ kura hɔ sɛ nkurɔfoɔ no dwane nti meyere so na onim ɛti meyere si dwane yɛ ɛti ɔmo baa na meyere ni hɔ sɛ mmom na tɔn na nneɛma gu million wɔ hɔ
I done a fire store, and I think, and no, my biscuit, no, Gary, and I said, oh, more and so much, you know, I'm not about me, and I no man know what to put. At the minute, I so much, you know, you ask done about. Okay. It is a Siano, one penning for assemblyman, and committee for be or hobby, Edding Kitahon, our quite beer, on bet to me, a fast wow, because one Casana, wow, Pim said your okay, dear. Concran cry, Edding. Committee for the or what can you answer my bum? I tell me, you know, I tell me, you man, yeah, I just know, Name forest guard now, or that for the know. Forest guard now, Taban or Bar, you tell the one of them show, or not a friend of Bonham, oh, I summon the eye of hope, now what you need to hold. It's a messenger, Miss Bonham, when I'm going for the people, you can't have into the choir. In fact, I do not know much anymore. I understand. I tell them, I see. And yeah, say, you know, to say, almost she a crying in a real hen order. Mother, the catcher, the catcher, a bear woman. That's because mammy, I come and point about the door. They don't know the catcher. With the phone and something else, or your baby that came in a man after her. It's the Right. Eddie Kababa Kafra. Nemono, Yabama dinner any assembly members or is answering important Swakasa. Now, yet me who are more, I bet me to a phone. Bibiania, Obeti and Chebesaba and Champion. Why? All right. Areho, then there. Areho. Yes, serious. Right. And he. You ever heard the assembly members? Right. And he said, them not a mentor was not the last but not the least. Me point 2 million. All right. Right. I was here a year and some young Gusubo in Chimon and Chinom. Abaya make us away in CHD. Now, watching a young boy, and a ja, the young Conosotia, Busana, one can of crano, the young Conobo Modian, who didn't intend one, and here watching one. Watching so on the boy and Namwa. Any cabo or man who say Triamuani. Lady no or yeah no tell baby no koto blade be second get to abuse arms a blade and would you kutaye and would you merchant tentenwa no bonding start of a macho na bemana de pabam and any or year down for lady abusia ye nanim ye lady nanim says Slimani pa etino oba a YouTube on ma na say at the better one more ama was wash you which must say said was the blade na twa by an animono woman will say yes. Now, Abaya no so some way better net no matter what's a tribal mark na dam for be I'm on a tribal mark wabra or no one yan bonibiana and a boy na blah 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 blah. When I'm on for being more yan said there be would trick on a when yet tribal mark way and see a mark ya no ube pmo or abafoot in time video no swap ya Katakyie FM TV Katakyie FM TV me patro YouTube hormono obabana eben and so Eddie at all now more Abaya in a dasui ne ho so fe ya semu ne ho so fe oh ntino wono so wagina ni so wabra okoye ensiechire na oya senko okoje ne boy na danfo boy eno no right abusiana me toa eye dwumadie no so a mamemfa wo enko eye Eastern Region Denchambor District akwatia eho ena megidi se na no ayi MP no atofom no megidi se yeho Eastern Region. Now ko pemu Eastern Region abusiam school bia your friend St. Rose Senior High. Yes, ya no ewo akwatia apoye mantamu hono no. Na wachira ebra kakra bi etwamo ana onua ba bi asukonoma ya ne din ede eye Beatrice akua Jamina Boatin ono ewo eye emfie dunum 15 years. Na oye home economics and a home science student ewo St. Rose school mu hono na ana no ya ana abaya ifirimu ya wabra abusuano dwen ho na wo mo entiase na
wokowu ɛwɔ hospital hɔ no hospital no your friend St. Monica's hospital ya ɛno ɛwɔ Achim akwatia hɔ no na abɔfra ne papa ya ne din ɛde ɛyɛ owura Kwadwo Jamna Boaten ɛyɛ sɛ dabi asɛm wɔ deɛ wɔn tiaseɛ ne bayi onye obi a wɔyɛ yarefo ɛyɛ sekla na asɛm wɔ deɛ wɔbɛhwehwem na sɛ asɛm no nokora ɛwɔ mu nyinaa no sɛ papa no ɛne ɛbɔ nkɔmɔ no papa no ɛkyerɛ asukuufoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ mpanimfoɔ mu wɔ sukuu mu hɔ no ne ɔde bɛgye wɔn no sɛdeɛ ɔbɛma Ghana mmara no sia twe wɔn mu no wɔn mu akokɔ ɔmɛfrɛ na lolo na ne nyinaa no sɛ ne baba yɛ a yɛka no asɛm yi mekyerɛ bi tuisakua yɛ wɔ mfie dunum 15 years a wɔwɔ ɛyɛ St. Rose Senior High School mu yi wɔkyerɛ ne ba no sɛ na wɔyade o ɛna ɔba akyerɛkyerɛfoɔ mpanimfoɔ yi hɔ ɛbɛka kyerɛ wɔn sɛ ne ti dwa no ayɛ sɛ asorɔbɛn no n'ani kura yi atɔ fam nti wɔsrɛ wɔn moma no krataa bi na agya wɔn kɔ fie no nkɔsa ne ho yadeɛ wɔn sɛ kɔ na aboa frakadam wahyɛ da firi akɔ akora yi super kyɛw akyerɛkyerɛfoɔ sɛ wɔn mu ntie ɛdi asɛm nie wei na mpanimfoɔ ka biribi sɛ ɔdi nipa bɔne ne akyi a nipa papa wonyɛ ne papa da ebia na mmɔfra no taa de saa deɛ ne di wɔn mo nti wɔn nim sɛ ɛyɛ biara na abayɛ yi wɔde aba sɛ na ɛyɛ nokorɛ abɔfra kɔhyɛ dɔɔbo hɔ nom adeɛ kye classes kora wɔntumi ankɔ bi wɔhyɛ dɛm ɔsɛ wɔyare ɛseter na akyerɛkyerɛfoɔ ayi wɔn ani nti ɛnafoɔ mako nan ɛbɛtɔɔ so ɛna afei sɛ na ade no mu ayɛ dene afei wɔn nsomo wɔsɔ abɔfra mu kikiri yɛbɛtɛn sɛ kim abɔfra yɛ twa ahwɛ ɛwɔ sukuu mu hɔ nom a yɛbɔ no nsuom na wɔfa no dɛsɛdɛsɛ ɛde ne kɔpie mu ɛwɔ St. Dominic's Hospital hɔ nom na wɔde no duru hɔ no fofia ntoata ɛna akora wɔgye mu wɔyɛ Nyankopɔn ɛdea na wei ɛna ne papa no hwehwɛ mu ano ɔmu saa seesei ɛna ɔmo de ɛyɛ ne ba no deɛ a ɛna sukuu mpanimfoɔ akyerɛkyerɛfoɔ wɔn a wɔwɔ sukuu mu nyinaa St. Rose mu nyinaa no wɔbɛkyerɛ ɔmo nyansa ɔmfa nkyɛw mo ɔbɛma mu hu bosom edua mo buru ɛsan sɛ awo hɔ yi ɛna fam ne bayi obi nim ya na kampani sɛ sɛbi wohwɛ ɔba na watete no ama ne sia fifiri no no so aba bɛhwɛ ama sia tutu na sɛ ɔma ma wantuma anya kwan anhwɛ ne ba na ma ne sia fifi ama no so ama bɛhwɛ ne de ama na tutu no saa no so do bɛyɛ ɔmo what is good for the goose is also good for the gander etemi no kakyɛn openi Kwadwo Jamna Boaten me pa chɔba abɛfo tentafide nso a ɛyɛ Katakyie FM TV ɛwɔ hɔ no mo abra abaya no musie no yɛkɔ yie na se ana papa no ne yɛdi saa nkɔmɔ no wobɛhu sɛ abaya no ne mfoni ɛtwere ne funu adaka no ho saa pɛpɛpɛpɛ aha yes abaya no mfoni na twere funu adaka no ho no yes nti yɛkɔɛ no saa yie na se no ana papa no ne yɛbɔ nkɔmɔ na wei na yɛkɔ pie yie na se no yɛne madam baako ɛkɔ pie hɔ yɛfrɛ no Madam Victoria Aban kyɛ sɛ de papa ne kanya wɔboa otom wɔboa ne nte saa nti wo deɛ mmerɛ sɛm no headmaster ɛma no kwan so wɔnkyɛ mu nti mmerɛ sɛm no yɛmmra ne yɛmbɛgye nkyɛ mu na deɛ papa ne kanya wɔboa ntorɔ ɛyɛ bosire mu ka nti sɛ ne Madam Victoria Aban yɛ wɔba ayie no ase bia wɔbɛhyia hɔ no wɔno so ne nsɛm a wɔka ne nti mmerɛ sɛm no yɛbɛkɔ akɔgye mu nkyɛkyɛ mu na yɛde abrɛ mu aha ɛyɛ Katakyie 90.9 FM ɛso nie na wei ɛyɛ FM ho dwumadi a morning show no so brano yɛde brɛ wo ɛfiti adwada ɛkɔpem ɛyɛ ɛda efiada nyame hyira wo menua okay ɔdɛndɛ ne yɛ meda ase paa sɛ wo nso watumi ɛde ɛfam ho dwumadi no atumi ɛde aba na sometimes awerɛ hɔ ɛna ɛsan so ɛya nsɛm bi sɛ yɛayɛ na ɛsisi no wodwen ho a ɛyɛ na wonte aseɛ ade kyi adeɛ sɛ biara so no ɛsan tɔkɔ so yes ɛsan tɔkɔ so si deɛ ɛbɛka ne nnɛ no ɔkyena saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ foforɔ pɛɛ wobɛhu sɛ na asan so asi mene anka mekɔ anka mewɛhye me birthday bi a ka mewɛhye me nua baa bi na agya magye mu mede ama wo na ɛti wedeɛ ma memfa akwanya yi na menwɛhye me nua baa baako ne birthday menwɛhye ne birthday na deɛ wɔ nyina no sɛ onua baa no ɔwɔ ɛyɛ toase ndidin ɛde ɛyɛ vida na dia dodo na adi nim no ɛyɛ abena ɔwɔ toase Botswana wana da ɛyɛ TV so yi na me hyira pa eben God bless you yɛ frɛ no ɛyɛ vida dodo na frɛ no abena ɔwɔ toase na me pa cho ani die mu ano wɔdwon ɛyɛ club anaasɛ ekuo bi a wɔfrɛ no Friends and Loves Attire Base ɛwɔ toase Botswana hɔ no mo ɛnya asɛm ketewa koraa eti no onuaba see them awudu sɛ me ka kyerɛ sɛ Nyankopɔn emwa onomo no hira no nya okese ene eye wawoda chill but don't freeze. God bless you, happy birthday ene eye awoda sononko e de ma faida nyame hira wo onye wapede nyina mfa ma na oma oda yeso nyina so embrem o to ase Botswana onu abusu nyina no Nyankopon omom ho ban
All right. Right. And yeah, menso medasi. Medasi pa. Okay, nti if I'm dwumadie no na ye de aba awie ye no anopai ewo dwumadie no eso eno ye beto aso na ya ye adwuma ama bibia so atumi akoso kama said ye no na ye so yetumi ede amamo. For the meantime, and just runko enko emfa emma masha 80 fashion foa mutie nyina Mugabi tenasene yenton ade kakra emra tenasene yenton ade kakra emra na afi masha 80 fashion foa nyina mechia mo anopai afi ye firi hono mo a yenko Dreamwear clothing ewo aferi Akrofrom Junction Dreamwear clothing ewo aferi Akrofrom Junction na afi eno so ni nyina yentumi enka eho asem evanchire mo na Dreamwear clothing for na mo no ye chia mo why ye chia mo pa Madam Priscilla and afi Adwa Broni ene Samira and afi na Kisiwa munyina kuya munyina ho ye chia mo anopai na bibia nso etumi akoso Mugabi fameton ade bra sisi medase na say yekudwa man so de ne mamni kan fon ko ejapatas me ba chow wo ye obi na opetas papa de sisi ofia me ba chow ni nyina ejapatas 1000 da bia metrasi ya me ka chow me say sizes sanso na sanso sizes na venzu no ope the rustic and the polishing so oba ejapatas so ubenya bi aton kama pa na wati media kwa sisi ofia ya kono Ejapa Plaza se menkan chose uye obi na ope Italian doors papa na wo de asiesie ofia ne nyina na so ye eno ntimi srew ba bia wo bia na ope Italian doors papa na wo de asiesie ofie ho na ofie ho ya akono no ne nyina Ejapa Plaza mpa chawo o se menkan chose enya no kunu o shower test or tap or sink or mirror sa basin with cabinet no eno obi ho or doors or keys handles chemicals strips ahodo nyina no eno so ubenya bi ho sa so na WCs me say water closets de wo tena so na etimi bo base kama pa no ne nyina obi ho sa so na jacuzzis ni wan na aba no ne nyina Ejapa Plaza se me kan kira wo say obi ho eno ntimi sra ba bia wo bia o pe tiles and doors na de say ofin bo modern bra Ejapa tiles and Ejapa Plaza na beji san na we nyina bi na fa ko say ofie me pa cho ye wa ferry yeli Katakyie 90.9 FM and na wo Abrosan kronim sanso na ope Ejapa Plaza so a ba bia Las Vegas wono anwona kwanta eho obehu ye Aferi community hospital won so ba obesanso ehu ye obetimi afrem panifo e 0552 953440 0552 953440 ofra e beje so na ene wadi nkomo na etimi aboa se de be ya ofie ho e be ya kono na why kama pa na ties ene doors a o pedele dwuma ofie ho no bibia etimi akonkan e de amaw me de wuram e wo obi ba JK Papa restaurant aso ye me pa achew ade action so a obia bedidi ye bedidi dia hemfa na yekodidi yekodidi obi ba JK Papa restaurant aduane bai na apese wodi no enne anopai ye ofufuo ye omutuo banku abetie ene nyakeka ho nyina ewo obi ba JK Papa restaurant both local and continental this is now so no me pa achew obi ba JK Papa restaurant me pa achew eno nso ebi ho uyobi na de woni gi esamadu na omche pastries nso a meat pie short bread cake bread ene na keka ho nyina no nyina obi ba JK Pap and Restop enu ntimi sraw bomodin pa na fo ni kire mu ho na nso ko na kopa aduane di na pastries ni bi na fa ya de ope me pa cha orders nso ho o ware o ye engagement ade apese ye biasa bedimpo abedi to po na wo ya o de bra ye beboa na orders a wo ni na yetumi aye de ama ye omini ba sanso e wo washing bay me kire car wash ba o car no ye be wash no kama pa na ye de ama me ba kire wo mu ye won paseti a atwemampo no a o kwa onsa bonkum o ba onsa nifa me ba to enfre obi ba JK anas anti 9 e wo 0256 516276 0537 512748 and 0557 09
8008 mpacha offer obiba JK anase Auntie Diana mpacha omobeje so no matumi aboa se de be ya wo so no ebenya aduan papa di na be bia wo pese wo ya engagement wo adore ni nyina no atimi akoyi pa adi ama Ejapa beauty salon se me kankyere ye nuan mo ma no oba bia ho fe e ni tirinwi se ho be fe de a ni nyina eye Ejapa beauty salon wo se bra no nsiesie wo ya wig making, acrylic nails, normal nails, gel nails, associate rig installation, frontal pony, blading, Samsung and pedicure, any medicare, ni nyina me pacha oye bi ewo all types of brother ni nyina so me pacha oba obeboa na what me siesie na bibia e kama pa me pacha bo wadi abra aferi yawo eni Katakyie 90.9 FM ene wo abosan kronim oba obehu Ejapa beauty salon me pacha so open chiremu a ebru media isu a obetimi afrem penifo 0554 389308 0554 389308 normal boa omatimi siesie na won kama pa me di wuram e Big Joe Enterprise asuye me pacha o odisa wo phone asay fabla no nyema lock that so afabra no nyima phone ene ho pempena de nyina me pacha wo ni nyina eye Big Joe Enterprise asuye odisa phone bra obeboa upe bi atu akoton so a ni nyina eye Big Joe Enterprise ene ti bomodi a phone ni chirem ewo eboa kwa total filling station ho oba obehunu sanso na kusu Zongo Junction me pacha wo eno so ho sanso na anwea kwanta obehu Big Joe Enterprise me pacha wo bomodi afra Big Joe ewo 0245 794556 0245 795456 and 0209 541556 sa ofra Big Joe obeje so na watumi aboa kama pa me pacha wo nyame aduma on the 19th kopim 20th me pacha Golden D Hotel se men kancho sa odi amachi dede Shatawale anyone di say eba and carry enu ntimisira ba bia obia no ya hoboa na twen sa adwumadi no Golden D Hotel hotel for kra afi na aba ewo atwema enwa beje ha sei en carry asem na mekan hotel won waso pa afi na aba e friend Golden D Hotel nyame aduma ye bia no ni ntino enye obia keke na de ne ba ye abrante amachi dede ne de mlante ne pen Shatawale anyone ni say a support wo say de be ye adano de enye fadi agro Golden D Hotel me pa cha on carry asem na mekan ntino be wa otimi nka bia na me aduma on the 19th to 20th no ba modi afo ni won carry na so bra ne be ji wani bi me pa cha me di wotu kwan amakoma na ne akopa adwuma ye no pesika gubotom aba behwe abusua me pacha full time recruitment and travel consult for say men kanchira wo say momodian bra Albania wo ho, Australia wo ho, Canada wo ho, Germany wo ho, UK wo ho, Luxembourg wo ho, Holland wo ho, Iceland, Japan, China, New Zealand me pacha only dey kan won nyina e full time recruitment and travel consult o se bo modian bra no mo na so ko pesika egu botom na fa behwe abusuafo student visa so ye be jama u school ni na open visa le tukwan a me pacha bra e be jama na mo sha no so se e visa before payment ye be visa na ma ansa na udu sika ba na emom sha so visa ne ba na ba na na ma me say papa say of awuntie ma say me bi ma me pacha eno de full time for see kan cho say enya de a amudo ho be chew enu ti bomodi a bra visa before payment bra ni emfa won me pacha full time recruitment for obehu ye so for like complex kwa so wa ene wax angel academy for and e opposite it's oba pe ana urom school mu a obehu full time recruitment and travel consult me pacha say open chire mu a e boro so tra media isu a fra ohini Solomon e was 0536 786913 and 0549 563403 me pacha me do urom e was St. Louis Ventures me pacha o se men kan chiro if you da na hyase e kopim na wieye ni nyina e na so ye me pacha for ni chirem e was St. Louis Ventures onyame ba St. Louis efrefre o se obi amla e dan na hyase a usie no e kopim se ubewie no bo modi abere hyase ye na ye mbo yes akabinta fo nyina mason fo nyina e pacha mu nyina mumla St. Louis Ventures okay me pacha uya carpenter ni a me pacha obamodian bra oba ade efenu kan commission fantastic I was St. Louis Ventures St. Louis Ventures okay o carpenter ni na
akodu da no aye wa ba na samu adwuma aye sa commission now sa commission ni na St. Louis Chelsea papa St. Louis Ventures yes Chelsea no kwa ya fe no alozin zinc ni governance no okay kala open this ade ma okay they open no eno ne ade ma open blue e blue sea blue ma sea blue open green ma green they open no fa kala ne bra wo dia open kura wo dan ne plan fa bla e be kire wo Chelsea alozin ade boss e be fata wo dan no ne dia ma ni na St. Louis and we St. Louis fantastic the number ni 0241 0241 90 90 76 76 00 0241 0241 90 90 76 76 00 ne yesi penti bi akofa aba no eno no se hu ye fi kura wutimi ko pepa o pepa wasabo okay wo di penti wo di ana sedan ye fi a wo di ana se wo di ade be bonsuom fom wo di bonsuom keke na da fa da no eno ano wasanya o penti wanya o penti ni na St. Louis Ventures umpewe na pede umpewe na tell for esramo okay e carry your wadom house yes. first floor obetimi akọ first floor hono ma okwa obe St. Louis Ventures sanso na agogo ye warehouse no abakade enuti no obetimi ahwe ye St. Louis Ventures right me da say yawie St. Louis Ventures ho ide na ne yenko quickly na afei yento adwumade ne so simana du asanu mapa no pa ye nonkro ho ewo efie ha sei na bibia so etumi aye fine pa ye koso a enye adwumaden emfa mo aye my Ghana ema omai no entumi emfa ne ntuma papa emfa emfra na bibia entumi enkoso kama anopai yedin komo sada midi kaka ye ne NCCE ebedin komo na afei ya hye constitution ho nsem a ya shasiye no na afi ye hwe no na yakoso a na yedi na ya wada bia ye betena se na bibia nso atumi aye fine pa Mr. Oduro Emmanuel ofia sei oye NCC Municipal Director Chimanwa Bieja South yedin komo Raima good morning no good morning Nyamiba bibia boko Christian Adaro ma dia chi ebio na ya wo so yes na ya wada nti ya samba ne de ni aba na ya ba right aduma muso ye boko Christian Adaro ma ja obi cry nkakra ye de betumi biara okay right quickly ya share last week ya share free hin na afi ya recap kakra na afi ya nto aso and then no enfem free baby ya we last week na bibia entumi enye fine Wadaroma last week akonya ode ma ye no ye share ye Ghana political history okay e free ebra abrotre hima e de 2 minutes share ye nsa ebisi emra ye kan say ye fourth republican system yi e sha ase na ye 2 mirika hwe bon kontin hwe mu okay na ni titru ai kai pa ne say ye kan say e free say abrotre hima de Ghana afi nya ye kan say republic ye 1960 okay afi ye di ye ho so a ye nhihya ye mfa nkɔkyerɛ abrokyerɛ hima no yenya soja amamu a ebetu constitutional rule egu ye mako enum I see eni ntie tumrika ehwemu ebobo so ema ye hu senia ni nyina etie na afei ni ntie ka se fourth republic no ekyerɛ sɛ ye kamami nka bi nhihya ye we na toso 9 okay eni ntie ye no se tumrika ehwemu a the free yera nkroma epenso edbisi yera Rollins afei osisa ne ho free soja amamu ebesi ye kabamami nka bi nhihya ya sabre ye gusu id ye adwuma se ye nyina ye beka ya ye nto abakra ne atom mpem akoma konkron okay 9 times and enti ye kabamami nka bi sabre egusu a ekɔ nanimu a enya mfie ediasa ekro egusu ekan sare republic we nkonwie no na ye try ye mfie ediasa nsia that is 66 and sabre you 33 years exactly ye republic is ye Canberra fuma it is the longest ever republic ayenya I just say 1992 constitution no by far and is the longest yenya ye tumrika hwemu even the fourth republic no amampani ahodo amuso abedi so free era Rollins ebesi era Mahama Sabri oti egwano eso no Wadaroma right enti ye bobo na saa no a ye de ba ye no ene na ye nto aso na ehun Wadaroma yes okay right ye show say ye to aso dia constitution na nkasa kra no ehun hia be pa ne hia enti se Ghana fo ana setimamufo no ye ho ye ma ho asem fire ya sembu say hia ye pa
yɛntimi nka yɛkabima minka bia na yɛma mu nhye ɛho asɛm ɛwɔ bra yɛbɛyi yɛ constitution no yɛ amamra a yɛde bu man no afrim okay ama yɛyie kra duru baabi a na afi ayɛ sɛ nkɔmmɔbɔ ne kasa ne kɔ ayɛ sɛ 1992 constitution kra how bebree wɔ ho sɛ the last time kan yɛ no yɛhwɛ sɛ na hyɛseɛ Ira Rollins no ye soja mampani ɛna wɔ sɛ afei deɛ wɔba timamuni a yɛ kabama minka bihie mu ɛno nti ya na manfo hwɛ ɛhaw ɛwɔ constitution no ho ɛsen suma asom ɔman yi 33 years a atwa mu if you dia some years a atwa mu sɛ ne constitution asom yɛ ya na when ye me pese deɛ wo kan ho hia me ba mpese ye di free sɛ ho ba ni ɛho na hia da sɛ yɛ okay ye ana sɛ ye nya the constitution no ɛho a ehia ɛnna me de sɛ asɛ ne titu ɛne sɛ okay ye kan no brofum sɛ constitution no na ama yɛn a system of government. I see. Amamu nhyehyɛ ya sabre yɛde bu ɔman no ne enti ehia sɛ menu mienu yehu ne enti a constitution ne ho hia ɛne sɛ constitution no na ama yɛn amamu nhyehyɛ ya ɛnɛ enya mfie aduasa miɛnsa ayɛ kan kabima minka bia yɛnya yɛ kra na nya mampani ahodo from Rollins abesi Ira Mahama ɔmo nyinaa ba yɛ ne ɔmetumi bia consistently ɛde aboa ɔman no entutuyɛ ɛne ti first constitution na ama yɛn amamu nhyehyɛ yɛ na yɛ kan sɛ kabima minka bia menu mienu yetimi kira ya adwen ena menu ti hai kina bi say last week me kan ye no kira bi na bi say Ira Oduro oye ebia minister oye MC oye DC oye CEO ni na ye kabima minka bi nhye efisa menu mienu akonya say ye de ye ho hye saa amamu nhye ya constitution no e de amayen okay constitution ni ya amamu nhye efi ho a esan ema ye bibia kan say separation of powers ni enti ehu hia say menu mienu ye bo constitution ho ban ene say se amamu nhye ahodo a na eye soja amamu no omo ba ne omo pe na omo ye ni a ye friend say decree e na omo di adwuma decree ni say osore anopa no ne na badwafo kakra bi kohia no omo say se kra kasa na do so ye mfa ne say e wo oman mu dodo nti ato radio bia mu e decree okay enko parliament enko supreme court enko ba bia waka unti kan court man ye that is the thing we there constitution ama any friends separation of powers okay mampanyini na badwafo ewo ho emrahia badwafo wo ho ena afei wona ekyekere yen amamra ensemu eye judges judiciary enso ewo ho omunyina nya chefa ewo amamu hye nu duba ha abankra yemra ti so de parliament na parliament adoso no na afei odoso no wienu agitumu a afei ade atum na asan akoba kama president de nsha hyase na afei aye emra nia ehu hia bia wa nti e wasa menu mienu constitution no ye ma ehu hia na afi yehunu ene se constitution no na ma menu mienu chafa yewo ewo yamamu nhyehyɛ mu no ne ye kan se right no yehu constitution no ene ma ebo menu mienu ye fa ahudi ayewo ewo yesum mu so ahu sabe mampani Mahama ontimi sori anopa no ngaze o asori wo mhia mahindi ma chiro krata ontimi nsum sei yeah fa ahudi a yewo ewo sumu obia de I see fa ahudi a yewo se nipa fundamental human rights constitution ebo ho ban a nia minim se akonya ba yedu sa chapter na ebenya da age ne adoso no pa yi na afi yehu yeah okay eno no right enti wo wuti anope no ye constitution ana se mra e wo man yes eno ho nkomo na yedi ye wada bia ye bedi na afei yatumi akyerɛkyerɛm kakra saa ye kɔ yenim no obi abehu na sɛdeɛ ne deɛ wɔsɛ wɔyɛ na ma atumi aboa wo di dwuma bi a na wahwɛ yie na no nso atumi akɔso paa right constitution na wakan sɛ yate aseɛ sɛ deɛ nti ɛho hia ɛfa he ɛna bae ɛba ne sɛn ɛna yenyae hefo ɛna ɛkɔfa saa constitution ne de bae oye ya ni obi akotu constitution say wakaka bensem nyina afi no aba from of course efa hin na constitution ba we ya asema ehu hia yie pa du ba bia na akoye ntinyo aso mo kra constitution na hefo na dikosi ho mo dikosi ho no e bia no mo certain motives okay ni ye ka hye mu kena enene se ye constitution no ebra mampani Rollins ni mpani fo gitum sa fedie wo de soja mamu no beba ebe brase na afi ya me ho kwan ama ne ye kan se kabima minka bi constitutional rule aye adwuma no okay meba
Your YouTube lesson, your more share no Katakyie FM TV. Ewo YouTube so ubetimi akon wako hesi ya Katakyie FM TV. Kingsley o share no pay now say YouTube sound na me say wo form kakra but yate ye da se pa ya mo subscribe my YouTube leso Katakyie FM TV. Enti wo amutie no monko hesi ya na ubetimi a share live so ewo mzee matwaso. Wadaruma enenti ebra mampani ni na bojafo gitu musafedie yebetimi akọ kabima min kabinti yenye ho hyehyɛ no nia odi nkan ya ye ne sɛ yenya asoe bi ka ne sɛ National Commission for Democracy. Okay. National Commission for Democracy. Enenti saa asoe yi na ehwɛ ede ntutu yahodo enyina gba kwan mu kosisi eto aba yeyi mampani a edi nkan nia etoso bio ene sɛ ansa na constitution ni beba na sabe nya kwa obi kan sɛ ye ka sɛ constitution a living document kyerɛ sɛ ye kwa ni mu no na enu nso onyini a ebedu mre bi na e wo se esesam a e wo se esesam enunti yes enunti sabe no NCD no ene mampani e wo so no ete ne e ka ne se committee of experts sabe ye ka amra ehun nsam a ye nyina nim se enipa bi wo ho ma ben wom okay enunti na ebi a lawyer for ebi ye politicians omosom wo yewura nkroma breso ebi musum wo yewura buzi abreso emusum wo era liman ebreso ntisa committee of experts here omo a na kabima minka bi hu nhyehyɛ ahodo amama ya so no omo ni wo hu nimdeɛ I see na omo wo nimdeɛ de di kan omo ye Ghanafo yes Ghanafo by citizenship nyɛ sɛ bi ahoko I think that it's important we emphasize that omo ye Ghanafo tibra de nyo bi na be ye ma ye dabi ye ya Ghanafo ya sɛ na maka no ne omo di kan ye na sɛ omo hwɛ constitution na ɛwɔ hɔ ɛyɛ era nkroma de no 1960 de ba na ye de ye ho no eno mo hwe yewura de yewura buzi aso ba ye de toso mienu ena de yewura liman e ba ye no omo hwe sinto ahodo a na wo sa constitution ahodo nyima e na e ba ga say yewura nkroma no ni vice president okay se be ka ya second republic de no enti wo ba no so no yes uya mebisa wasemo ho nkroma no ni vice president ba ho yewura buzi ansombre no se be ka ya ne o prime minister na buzi prime minister okay ena yewura kufu ado a ofura abanwa so nche ye ne papa no so ye the ceremonial president and that constitution no so was like entisa na de na ye wo unitary system no okay yewura liman de na san de call back to nia ye wo one president a ye ni prime minister ena ye ni hanjo no ene ne vice said ye na ye wo ya nto mo hwe sa constitution committee of experts no ehwe sa amambra hye ahodo a ye nya miensa no nia ewo afoforo aman so a eye papa ye cultural system unze wuntimi enka amanyosem a onfa sebi o ya mamre ene ho hye nyina ene niam bebra na ye wo traditions na amohwe ni nyina ena afei wo mo de proposals ene the committee of experts no anye ne ye ka no amamra dabi wo mo de proposals ye ban se constitution se nyakwanya e bi ebefam ene ma dodo ewo mu no ebetuma ba se de wo mo de ba na ebe times 3 and 2 wo mo de yensusu ye se ye ka ebia citizenship a hwan na ye Ghana man ba eye weni eno mo do mo ye sansusu ye ni nyina no mo ye ni nyina into a report eye book kese pa it omo wie na so omo wie majuma omo amran constitution oh okay that be the committee of experts proposals exactly proposals nkroma de no ede na ye wom ede na enye wom yewura buzia time de na de na ye wom de na enye liman de na ye wom amamfo so de na omo ye Nigeria ye federal system nia eye wo mo de no ho ne de hen de enye wo omo de me kan aman so omo ye unitary system so de ye wo say no ye na didi wo kwan say crop consolidated fund ogo Nigeria state bia ne ekwan of us wo bu ni man nduko ezezi akọ Lagos a omo hye may be different from Abuja in the sense say a federal system it omo hwe sa anyama ni nyina na omo de omo ye proposals and omo ye no one document it omo hwe omo de no na afei mampani no ne NCD no esa abete ne ka ne consultative assembly ho no ne asem no enenti ho ne de se bi ye maame no mo ebi edwom kra nya representative ewo saa abadwako no enipa bebre sorry ahodo nyina dom representatives ko ye Ghana Bar Association I think say omo ne eku a omo boycott consultative assembly no in the sense no omo susu say ye camera ho asem a say bi we omo na abi wo mu a
anka yese mo mo kwe nanso minim sasa be famous no enso suyo munya ne se yen Ghana for yemra eninti yese Ghana for na nkasa ye na mra ne bedi yese no yenya kwanya na ye doso eniema na committee of experts no dia ba no na ye gitumu a agwaza binu mienu ti ya na ya je ebibi atum it's binding on you, it's binding on me eno yese say Yero Mugabe free abonte beba no se producer no dey aba na minu mienu yese ade we yen ntum we ye ne dey yen ma eninti committee of experts no report no call near Kansas Consultative Assembly Sabra University of Ghana omu entna ho be busumi and over near no mo ye ne say proposals na e de bae no amamu hye pay ABCD e na wo wi ase Kwame Nkrumah de ntomu do so ni nyina yi mu ne ye no e no mo so de near Kansas draft constitution and the draft constitution no enye committee of experts no Yero akebi asante munya no mo kan nyom na de bae omo de proposals na consultative assembly no a na menu mienu journalists wom abayedma yefo wom ahimafo wom ehimfumu wom afi won na sabe edidwa enum nyina wom ene omo kotena ase edoso nioma no baako ene omo yiyi ni omo susu se ebebo oman no ena afi wom na de ne e kan se draft okay eniti amambra constitution no ni susu ya edi nkan ye bae no efi ne kan se consultative assembly a eye nipa kuo bebre a ye free yes sectors region bia nya ne rep ede ko ya afi odoso no na wode draft no bae eni wode draft no bae no na fe ho akoye se sabi omo so ni tumi se ombeka se ne ede aba no Ghana for ye kama eni ntimu promumpo se de amamo constitution da bi na wo se Ghana for sai ko wona to abasa abre ye no na okwa ne kan se ye referendum so be ya na ma referendum yes na wo mudom kokromoti ko kire se insusuya wodo wo de ba ya bohu dawura chechire mu ansidi na chechire mama manfo ate ase no ye gitum ebina ye nyintu ebina ye no abra ye ye domu a ye be ye enenti ye 1992 no efiri ho a second time ye referendum wo Ghana ye ebra ne ye create yes I see ye create regions it is over here omo a na regions ne fa omo ho no omo na to ye fi se emra no ene nse ye no omo na fa omo ho enenti sa pepe constitution na ye dia constitution ye na ebe limit ye can be say social contract say uti won't mean sorry nko abankeze mu dabi if you say na akoto abadi tumi na maba ko say onu no ye dey a social contract na yes ye hwehwe say onu so be bibi ade amaye that is the thing enenti na wo say Ghana fu nyina aye to aba ye 18 years and above ekoto aba ntensi di nubo da hu da ruwa na 28 April 1992 28 April to ba NCC ye wo ye jumade ba ko edi no afibia ye constitution week ye dey in between 28 April and then 5th May 28 April because 28 April na Ghana for koto aba no na ye koto we no omo to aba ye no emu 90% and over ene ka say omo pe ya breso da mamuo eninti amamra na ye dey ma ye ho no let's put it that way ye dey ma ye ho no ye pe ene omo nyina koto aba na yes e dey tumu a obi esabi obi anka se ye ne nye ho ena e de gi amamra no etum eni 28 April ye koto wie na ehun behia se mampani no onya akugodo no nso de ne hyahya se afedi waje mra na tum eni to no se to wie ya ye kan wie na se woni anu ye bia 28 May ena mampani nso e ma no presidential assent ye kan se presidential assent no brofum o de ne hyahya se afedi nia consultative assembly ni ba ya na ye draft no enye draft bi say da be ye emra if it's a Ghana for akoto aba say ye gitum say ye peka be maminka bi na emra kuni a eni yen so ne de kan say 1992 constitution edinti ya da bi mu ka say ada ne emfa 1993 because if 8 May no ye gazette emra no ye nhihye ya hodo e say ye di tu aba ye yi e be kan ya sa be ne yi mampani ye to mampani aba ye di kan ansa ansa na chire yakoto emrahye bedwafo that was nhihye ya na wo constitution then until say 96 nsan ba say no ye ntuni nyina mbom if you say eno de hoye anytime kan constitution no eh living document ye kwa ni mu na ye hu e ha wo mu no na ye tutu ha no nti say ye beka say constitution no enye e de tumi bibira mama mpani no eh yen timamfo ne sabi o mom kan bi ewu mu no ene wo say e kire ya adwen say be constitution na duni susu say aha ye nsesa no
aha yen Sunday enim say no yenya the constitution review committee omo ye adwuma enenti Erade dum ye ekoto aba no constitution no came into force 7th January 1993 nti say obeka era Akufo-Addo bai was 7 January no so ehu hia pa wo Ghana ye ka ba mi ka bi hihye mu nti ye nya no holiday okay enenti na same ye was 7 January of every year I know you say a constitution day in the sense that sada no and the mampani ane ato abayi no through our town that is kokromoti power eto abayi ne de si adwa so sada no na constitution no say ye adwuma if is sada ne de wuntimi ko kamra bia this constitution no. I see. Yes. Wow. Enti Amansan Dawuro no so na yeguso ayetie no na ye hye e wo YouTube no so YouTube for ni nyina Katakyie FM TV o hye ne e live e wo hono mepacho hye no so pa fa mame ye live e wo Katakyie FM TV enche ye den komotwetwe ne besi ne mum hye no so se ye NCC ani ene mo edi nkomo no Mira Oredu Emmanuel on a municipal director ana ene no twetwe nkomo no hye no so pa fa mame pa atwemwa bi eja sound right and command the air of course pa na breni nti yemhwe we na afi yemfa ensi constitution no se o bone to farmer ya niema ba ne niema ba sa ne wo ma ye behwe going forward ye behwe na ya chiefo asum keka wo nti die sa ne wo ma ebere ko na nim ne ye behwe ne maako de akwakosi ye mo ne tofa odaroma that's pa send ye ubisa ye no constitution no ewo nkrata fa ne kan say chapters okay maku 26 and also 26 chapters okay the chapter 1 chapter ni nye page o da bi nye page asem kra ne yekri o say ye ka ne ma mienu hu asem nye page kra da bi chapter ai anti kata fa ye page o ai any chapter e fa ye enu ye chapter ni mpo ye de ni twi ni beba beba fa ye say ye na page okay kata yes enti your chapters 26 okay and your articles 299 in the anum so I think that the okay na nye page asem ye ka no in kron 299 that is articles okay and in tufa chapter bi e wo articles odu a ewom and inti e bi amampani ne time a oba ebeti ade so yose odie no ubehunu under a certain chapter okay na e was specific na articles no e wo aha enenti ye wo chapter ni bi wo articles no kakra bi because ye fa no says ye dey to Bible ho a and the very simple mo ye ho ye fa say wo fa Genesis a eno no ye chapter no Genesis no a book because say dey to and exactly see dey no yes into Genesis ye fa say no ye chapter na mom ne verses na won ase no eno ne ne articles yes sir I see said o kan ye no anu no enti ye fa say books are e wo Bible the constitution no ye chapters so instead of say because books maybe I said this book said the kind verse no eno sa na tie and in 25 articles no so abi o article no e bo ni bi nya no clause it said what they no so we have chapters, we have articles, and then clauses and sub clauses. Okay. If we have clauses, na be say A, then A na se no be say I. I. Bible mu kwa say sabi wo. Say na mga say Maybe I can see A. Who say baby ye e dia quote here. Timi the A to so. It so of course. Because e baby na beto aso baby. Okay, as on planning am ni dey community. Elder. Elder in the making na. It's Eninti say the mekan no. Ye wo makoma aduanu ensia ye chapters and ahanu adua articles articles makoma e kan ensempo in the articles na specific about the issues and inti ofa we a e ho asempo ten no say the o kan ye no e bia o kan title ho asema obakọ Malachi but specifically Malachi that is exactly how the constitution is also. So chapters no dey think e be share with the constitution itself. Okay. Chapter 1 is constitution na. Ono akasa ho asem. Okay. Afi your territories of Ghana. Okay. It is only normal share constitution ye share so. E kwa fa so bo ho ban. Okay. Citizenship e wo mbi. Okay. Then we have laws of Ghana. Okay. Emraben nya constitution nko ane mre wo oman mu. So exactly. Constitution mom e piano. Emma no ahoden emma ni nyina ejina yie. Edi nti bo se
say no be din komo etimika PNDC law 111 isn't it omeka say PNDC atwam de but say decree no enam say ene ebesua ene constitution no mu abura ne ntino ye fa saa amra na ye kama ne nyina e de ye adwuma so what the council aka say enonum bi no mo pekepeke ya eboboa no ehu say ho hia ye fanye constitution ene nti said the etieno pepe and your citizenship now for you betimi akwa the directive principles of state policy you know why are there back here chapter 6 okay edu obi a said me kan ubisa ehun hia no hia no a me kan say political system no emu baako ene say me say me fa political party dia manifesto a constitution no ba bia me de kototo directive principles of state policy chapter 6 I see eho ena constitution ma yehu enioma say to abama mampani a e wo se oyema omanfo no okay economy wo political here me hia but the one ye ka ya sitena mu affect our daily lives that's it ena ba ko so hu hia omanfo no so ye the right the right and responsibilities and responsibilities no directive principles of state policy but fundamental human rights chapter 5 and so ejane ba bia and so do so no your right ahodo ni nyina ewo ho okay and nti representation of the people kwan be na fast to aba okay e ho hihye the ECC ho e kwan ECC mfaso nye constitutional instrument e do bia say ka CI so na abe deja ho man okay ni nyina second constitution no e ma EC to me so de won ho ni nyina ewo ho the executive right mampani na so ye ho the ministers cabinet ni nyina national security council ni nyina so ewom I see judiciary omo hye ho okay ni aba the legislature omo so hye ho ye sikasem ho nkuntabuo police NCC army local government ni nyina misa akonya ba ye benya daje ye betumi benya asoya hodo we fro be regional minister fro be MC ho ni na wo ni na constitution ye behwe yes ye timinya obi e friend assemblyman local government ni na wo DC na said the functions of a DC kwan ye faso yi DC ni nyina ewo amamra nu okay eni nti we nza akonya ba ye kona ye beto aso saa ni etumi dia akọ maka say constitution no ho nkomo na ye de ya wada bi bedina bibia nso atimi aye fine pa sha ne so fama me na woka asem bi last week no asa asem ho hia me pa yi internet de no de ato ho de je kwa me nkruma ni vice president so and number code next ho hia me pa ma men chro kra to ha ma men se bo uze o de je fridge mu na e ba ma men chro to ho last week no kan na ho hia say constitution no yesua ho ade yes na mom eno nkyere se de ye kyerɛkyerɛ ma na yesua wa ha no eno ena etie pote anase the spirit of the spirit and the letter okay yes enti se wote wa ha ukọ court fo no ena kyerɛ kwan ya be fa so de ye be ka wa ha ya adwuma yes yeah apply no the application that's excellent yeah no yeah kenkan mo hu de wo maranim yes na mom ni nkyerɛkyerɛ mu se ebere ba ne ye de saa asɛm a ye be kyerɛ wa ha ya adwuma no de ye court that's it enti ya ka kyerɛ wa nka se a kyenkyena ase nkwa NCC ne ne ba kante nyama ne NCC ya aye no ano aka no enti yetim bi se you know when you say knowledge is power say ye benya nimdie we constitution num ne hu say amamra no we ni wo muntina Katakyiefm adaroma mo de sa akwanya ato ama atiefo ne ahwefo nyina wo YouTube ne afei ye video kese so na emunchechire mu die Supreme Court enti constitution num nchechire mu say obi kan anything regarding the constitution any say they interpreting the Supreme Court and e decide juma no eni nti ase ye kan NCC ye de chechrim yes ebo manfo hu se constitution we ni wom na wo hu se we wo constitution num we any constitution num de na so ye wo act bia bia ewom unsanya se de kan nyanhwe ne mbra ni nyina na wo constitution num ma ase bi tumi se ti se de me ba mra shebedwa no nti ne from mra shebedwa eni nti bibia ba bia any constitution num hu hia any constitution ni mo abura no constitution ma aso ya hudo bi emom timi ye mra
ebi na meka ebi say your constitutional instruments your act ahodo a parliament apase nti sa amra ni nyina ayɛ mra ubuzu a e te say de what etia constitution enum pepepa edu gyina emra no a obedi efo eno nti sa na tie pepepe anything regarding the constitution no sabi o yenka no even high court supreme court any constitutional matter bia hia nchechiremu no yen fanko even sabi high court cry ye the court supreme court straight away in decided sanity ne de meja wa mo wako na de na abeka twato na afi ye de akọ wadaroma medasipa obi kan say me say